Me church ya obi biara ene anopa fan. Eye Bernard Asante ne. Motemen ka na eye anije. Die ntima eye anije. Asema ahintawo. Ne ebe ma wabrabo akọ animu na Bernard bekireo. Mene ebeche asem bi ewo abrabom. Ma waso enkoma semi so na tie asemi ye na fa nsemi bi na fatu ohofo. Maame a ubetie me. Papa a ubetie me. Abranti a wo hye brabi ahye a ubetie me. Abrabo a yeboi. Ode nipa bebre eko haum. Ode nipa bebre eko wom. Ode nipa bebre oko seyem. Eye sika. Ehia se eye se unye sika. Ewo wo nchen. Ba ehia so se se oto boase epesika. Ewo na kwanim. Ema sika eni wanim kane wo abrabom. Se sika edi wanim kane wo abrabom a wanhwe ni yi a ubenya amane ewo saa sika ne ho. Sika di nipa bebre akoyarem. Sika di nipa bebre akoto afie ase. Because oma nani hunu die biwo na nani kodi akire. Enti opepre ne ho wo branum. Na nananam panyimfo so aka asem bi se opre ho epo twiri wo se force wa moja na uhunu. Na opentem tu Amerika so a ohwiase. Onua abrantie a wotie me. Wiase ayedne de. Ba nya abotere ewo obra wo bonum. Nipa bebre de mpepre ho akopesika de anye se ope. Ama sika no abeye nesoa ama no. Oda a wontime na atu na adwendwene. Na mebisa ye ho se wana nya wiase sika nyina, wana nya Ghana kuro nyina, wana nya Europe kuro ni nyina na owu a obetindi sika akọ. Na awu kura no na ate se ye bonidini e kamfo no sika anya ne ho. Hwan ne asidane na akọ awu akọ na asia banachi na abehu omo tini fie okrada. Onua me kasa kire se badwemba to obuase na oyede obeja sika ho akọ. Enti mawani na ho na pesika wo na kwan so na se obre ana wunya abote na otwera mpo Nyankopon hyirawa o ma wo beye defo. Na se wanto obuase so na opre se wo kopesika sika no wode wo bekọ babia yenko nipa bebre wo sika wa asase we so nanso onna nipa bebre wo sika we so awa asase we so nanso aduane yedi se ontime ne bi. Nipa bebre wo sika wa asase we so na nooma onnom no ensese nipa nom nanso edisika nibre akope anya ba onya wie no onya ya nka odi ni hiya nka ope banso I late ewo na barabom. Entimetu yenuana mrantiefo wasu biase wiase ayedene bianya sika nka ope nanso sika bi wo ho a enye na sika de kura wo pe na wunya wie a uwa wontime mfa sika nko nti toboase na Awurade nhyirawo na wa pene ebeto wa braboso. Midina de Bernard Asante. Follow me pages na se wo follow a nsema hinta wa brabom ne a wo pese wo ya unya no Awurade be fa me so akyerewo ewo nadum. Menim se Awurade ani monyam ntino